kuno so Sompa 106.1 FM ya for TECHIMAN so na afei betie nsɛm no nyina bi ɛwɔ hɔ saa nso na Sompa 90.7 FM ɛno so de NKORANZA asoso na wanya nsɛm no bi atie information centers no de sɛ de wa wonim no ɛdɔso papa obia bɛdi information center ɛwɔ kunsadomase ɔmo abia tum kɔgye Yimano City na adwumayɛfo nyina yɛ kyiamo se mobiatum kama pa ɛna afei obo enye suro na adwumayɛfo so abiatum Gospel Information Center abiatum mo nyina anya bre ya wo mo age kasie ya wo mo ade ama afoforo nyina etie bie na awiei ensama yade ebre mo no de di mu akotire bi ni se hepatitis yade no ene ABCD ni nasefo nyina no advice akwama se ye obi bia hwe ne ho ye na ye hwe ho emfa firi se yade ho hwan na ekase na wiei yede mu nsem eba yabekwa wanchi mahene so na ni abre pa wasia pomudi ho nsam na afa hunidie mo nsam wo a wonim na mra o mo ahyehye no obeto no ene asotwe de bi bekwa ma pa na enche bia na ban ati ko bi di Blue Water Guard Task Force na enya sekretwa ene ye lanche ne kama pa se galamse ne de e wo se wo mutimi etu ase kra na Doma East youth ena ebisa se e wo he ena wiei emusem ba Sanso na MCE wano so Doma Central Impatemu wadi boshe bi amane manfo awiei obeti mu nsem 21st kan ke sabra abusua na yade bi e wo nipaduam no yenhwe na yentu ase emfa firi ho emfa emmawo se eye siatika ne pa de se de mamunim no eye 21st kan ke ono kwa ne timi eyi firi ho emmawo ho eto kra siatika no se udima yete sa yade no woto asintiri no etimi twenwa de ba besi una kokomu obesi una ntuo no na eya wo ya oje hu ba bia enye abusua mesrew fo woni kirem e wo 21st clinic omonko a na betime eya free ho eno achi no se eya jaundice diabetes awo na wo pe yade bia wo nipaduam no eya 21st clinic omonko na yi free ho e ma wo ho etimi etowo eno achi no omo se afi omo de dwumade sunu ko bia ba pa ni nyina ne se wo hwena so honam ni sisi so woda so de yenema nkuye ma wo abra omo machine chenchirenche sunu ko bia omo de obato so no omadane dane wo na chese omo ye wo exercise pa na chese onipadua no atimi asisi ne ho so kama pa ni nyina aye 21st clinic omo ko ane bitima hwe na boa wo ama wo ho atimi atowo omo ewon kranza udi woni akire mu enu market no omo ne children's park no na ebo ho fo ni kire mu ho na kɔ na omo emmo a wo na bibia atimi anya kama TECHIMAN so omo ne MTTD fo no Owusu nyankwan na so omo no nyina ene bo ho pe uduru ha doctors no wo ho omunim de ombehwe na chese omo yiyade ni nyina firu ni paduam sunwan akra brekum Doma wanchi ba bibia Ghana ha de eno ana se wode oni akirem e wo 21st clinic omehwe na omo yiyade ni nyina afiru ama wo ho atimi atow we ni aduma ko bebere ana aso yesena ena wiei yede kase boyi ebremwo yere yagebre na yede kase ebremwo eyeme ɔdodoɔ ADANFO na kwame Owusu FA-ASƐMKYƐ miniminu aba Abena Ataa GYAMFUWAAH amono wodi amono afi yangebre na yenwura kase no mu ankasa afutuo akɔ ade ama awofo ene yana ye wo ene wona ya wo mo ba wiase nyina na tete nipa bi a wo wiase bi ati asemu na tie ne pa na yade ehia pa ye na yade na efra ne hepatitis A no B C ni D ni E no yade a hadwen pa ye na sa yade bi ti wa ya na in fact emo akura na eno ana afutuo sonko ekɔ ede ama emabunu ene ya mama no emma ne mema nyina se sa yade bi ti wa mesrewa entretenfie so kra entretenfie so na yade a ebetuma kun age wo nkwa afiri wiase emwawo enti mesrewo se wo ho na yahu se sa yade bi ache wo nkwa de a wo mesrewo se kɔ asopiti na kɔ hwe ho okɔ wo bɛboa wo na je se wo de machine si ya nukuru mu na ma hu se yade a emwa na ebetuma age wo kra afiri wo nsam enu nti Madam Ghana Teresa wono ewo Valley View Adventist Hospital TECHIMAN Bono East wono enane GYAMFUWAAH amono edi nkomo ena oka kire ne se oba taagye na fa koma Ghana fo nyina ente na omuhu se yade a enye eka obrebo no a ebe hawo ebetuma se wo yam niam nyina na emwawo ema niam nyina entimi enko nanim enu nti na wiase nyina yeyasi ho
sa ya de hwa hepatitis B eni C ni E no enti enne afutu akwama se busumi ya kire se yewomu yi ayade ayade ehwe sa ayade no eno nti obi bia obrabo no eho atotima kakra no abusuament no fi bo homoden na fo woni kirem ewo asopiti na adoctorfo ene anesefo ehwe wo se de be ya betima nya wo nkwa akura wo se ntratra fi enko bepa bibiduro bia nkwa chiche dudo bia nom ayade a emwa wo hwe ya ona we ba wo so no na wahwere wo nkwa enti se wonya hu se sa ne manema no bi wo sori ye hu sisisu ye ase wo yem ebom kurr obi de timbo ma ase nsuo beto no se wonya hu sa yare we nyina bi na sentence bi ewo woni padua mu a na eya akoye se o ye nyasa yade bi Madam Ghana Teresa wono ene atagyanfo amono etwetwe nkomo bra omoto omsafre so mpaka se egotinse momuka ye no bi tie bana ebi ni efin ensu a emunye aduane a aseye yene ayemantemu ayewo enema a enya ayeye ebi nso so eye moja ho enkutahudie enaho nkitahudie no se obi enye bi na woni bi na woni no akwakonya enaho nkitahudie ebema osuso wetimi enya yare yi bi kra obi ohonom a wonya bi wodi blade to honom wa use na osuso akwakofa na osuso wodi aye wo ho ebetimi etwawo enye etwawo na osuso wanya bi body to body contact obi ohonom a owo bi na osuso woni so owo bi enam ho na mo atwitwire nti odon kokotwitwire ne bebre a osuso betimi enya bi obi ohonom a atwitwire na sem na America no se bia obi ohonom a ekuro atu no at the moment na oni no benya body contact no oni no bekwa kwatwitwire no osuso timinya bi ekuro atu no but owo bi at the moment na odon bekwa kwatwitwire no osuso wenya bia nesa yare eba oso a echere pa ansana wo se wenya bi ade ebi a otibi ya wo ya na se BBC yo ansana obi so oh mama family hospital ansana mehu na eno no kra na ode baba bedru no na ebia na chese di mu ko ewuo mu anesa entina abreni na no ye bomu de hero se o mu a brayare sabia na yenhwew moja na yenkoye mu hwehwemu na yenhwehwem na yenhu se bia wanya bi anase wonyanya bi yo Madam Teresa na ekasa no adenti mo pe ahotwitwie no osoro no abo we pa na odne hu twiri no no wate se obi wo yade ne bia na wota ade hu twitwi na wo so betimanya bi enti ebra no nyina no yesra mo monko yaresa bia na yenko hwehwe ni paduam na emwa yen yama mi ane ne di nkomo yi ewo Valley View Adventist Hospital Madam Teresa Ghana ena wone atagyanfo a edi nkomo Yankwa yenim ewa kasiye no eso na wanchi mahine samne na niabrepa wasajefo ampem eye tabrako ochiremu a chesi ahunidie mu nsem wasa wohwe no wohwe ne yie ewa wanchi ne mpatemu enti na nankasa na himfie ho na wabodwa friends ntwrofo a wode ni hawo ade atunsa ntwrofo no ma wochirem sem se wunim na uye fi ewo wanchi ene ne mpatem na mpanifo esa so mu de adu bepie mu ewa himfie dia won behwe se ahimfie wono bia omo asiesie na omo pa badwakwo bi se wo mo hwe se de be ya hunidie mu se bekoye no enye riba beginam ewa mpanifo anim na yetoto wano na ebowo a won behwe se asotwe se fata no ya de mema wo wo se se de efimpa amani mu so ewa wanchi no ontena se na se bia wanya hwe han ebi se pani a wotena fie hwe ema nkwada kwodwom kwachi na nka pa de beye na nka nam awie no ya kana nkanjufo ya kana ka hum perinsu ntena fie hwe masefu amfo eni tina wo so no akoye wo mahiri de wono a timitina mu bie na wo hwe se de obeye bia hunidie mu nsebe ko nanim ewo wanchiri mpatam no obeye eni tina na chemonyo no nko ni na tena konwa na afi nsantwrefo ankrakro bibia ewo se obi ahwe se ahunidie mu nsebe ko yie wo abeye bola de abegu monte so wo abeye bola bebia nsem fata no wo di begu no empanifo ebehwe ama sotwe akwa
ma pa nana woni yenua ba ama kuna du na twetwe nkomo ya na kyese wo kire mu se nani abre atankoyan so ani abre wo mo behwe se ahunudie ma panso ebetimi akonanim wo wanchi ene ne mpatemu a wo hene ne nsam a wode ma yenua ba no wode bi ema na yen Kuma hanse ya hote semna kofompa fino akosro raba ni titio aya gugu mantem mo ne yakwan bi pra bia ni pe twam wanchi bia mo so amode wanchi tu mo so mo journalist wanchi na se bi twam mo ba bi na fi wo ase ne bekam enti it's also from as komo kakra bi na bese wudi meje mo reti kakra o memory mo ne na many more to kwa sense sebe aban kwa ntime nya adwuma no MC mo kwa ntime nya Sompa FA semi men kwa ntime nya ti osemi na de musu mo na mo hu de akọ ne de eba ti de musu kakra mo hu observations kakra mo hu wenchi a ebetimi abo ma safi asiatu ana anu abre kakra sense ne adwe se ye twen kwan na ba pro ma fansa na ye cleanness enne ye bebre ti be sremo de ebetimi ne ebetimi menemo traditional council and media teaching journalists for Abeba assembly and MC and venue for engineers and assembly members. Kakra is waiting their board. I kakra mu ina mo I waiting their board. Ama wenchi ate. Ya gata muni ya park so baby a the suffer more sa what I rent ya with the Odamas. Omanyene osagefo tabrakon wanchi mahene na atiefo motene nkana nani abre nti odi ensantwofo ato ensafre yenya na kyesa hunidie mu nsem obehwe se ebekọ nanim ewo wanchi ene nkronkumam na enchaye enura ada ena ne udu ani kiremo doma easter na nya senketo ne wo se ye ni genie ni nyina ne se galamse ya atim omayi mu a obi etubie yi ene obi mu kura sa sofo nyina do mo agi no mo se ofrako sofo bi no to galamse wono we preacher akra so de ode galamse ye den o mo fa galamse nya hwe ni nyina ne se aban ba ya na odi ku obi aba blue water guard task force ya tere se ne o hwe mo ntade ya se o mo a ene eche nkuri na che so mo adwuma nyina so mo behwe se obi bi oba ya galamse no ya fa ho nchewo ye chewa ene wankasa wa baje ho gina na babia ya lanche ama san krofo ni namu a na nsutu na krofo etu na enu ada ena doma east de no ba so na enumu ena ne afutuo chenchirenche pa ekoma mabunu ya wona odom ho hye saama ne yimu na omu etuo ese ensuo ena japade a odom akwade a cheye no se omu hweye papa na afi omu nyina twa omu mfiri ho se de be ya emwa emma chese ye niam ye pese ye hwe ne yi no abaye akonsidiari ama ye na enumu ena doma east Honorable Alan Afi Isaac ono ena ye assembly member ewo ho ode tudwa e kire Sompa kase se obesere maburu nu pa se obia twere ho mfiri ho se be ya galamse no ye betimi atu ase Afridoma East ni gisem kese edema doma east this is assembly no zempempi no abana atwam ana yewura DC onabo imanu Kofi Agyeman eda no assembly na bribia akonhoma ye de beba no gisi yetwa bi na ye de abo illegal mining ho ye de abo ho bra ye enso na ye kusi cause de enkoda ye beda His Excellency John Dramani Mahama ase through Lands and Natural Resources Ministry ye papa imanu Rama Kofi Boa eda no any minerals commission omo a team establish blue water gas task force wa omo beboa ama yinsuwa aniate womra omo bo illegal mining ho eban na omo beboa na yetu ase ama Ghana mai afane ntumapa afira na migina hase presiding member ne de ne be send warning edi ama yenua no memabuna omo hyehye nkwanse baabi omo ye illegal mining ne say there is alternative yese brabesua adwuma and apprenticeship program any skill training nenya wonsa no adwuma na se obehye nkwanse baabi se ode mra behye wonsam no bi tu form agudi a emfa mra kwani na essence ase de eno de ye nti ase na enumu wo wiye no ena nana amadankwa wono ena ye obahema ewo akwantinim wono so adetu dwa se obesere maburu nu pa se apprenticeship program no omfo mo nhyem enu na bebo omo pa sense omudo omo kwa wurawura mane ho sensem ama na kwafa ha bebira abre omo enti wosere omo nyina ara
se obia fa no ho nsem bi na mo ano se be ya omo betimi ade omo ho na eya adwuma fa ho ko sem ko sesa no adwuma na ja gala no na wanja gala no na so omo chino no ko gina mmerani mu a ene wo hwe ya na ko fa sem na brewo enu ti oba hema e de futu e komamba maburu no adwuma na ho ye no nhihye ye pa ye papa no firi nkran ba ya abede agu akɔno no huntie ne hunja ewura na ho kɔ no na afe lances ne ho be group akɔgye sɛ de ho gye ye na ho ba na ye di hwani de ye kɔ osaagefo ho na ho na ne kɔ kana obama ho bia na ama mu bi sense ho aho be wiawia ho ho anadwo wada obɛkɔ no prot wo ho ani bia kɔ wia na atu woni ho hwe ne be se nsuo no bi kɔ kɔ kita ne tuo do kita no police panyini kura nkita sa atu ni bi ni na so enye nti de ebesre ho no se hunjai na nkura no kura baba na kyese brebia ni beso ne wa wo so a bebeba beto wa wo bebo be de wo asem ya meba be wura fie ama makobo police panyina mane ne ba be chew ene no na na ma sa ne wo ya rough eno anso obo police famane na na ma kura obo police famane de na anso wo friend watran kunya fie na nka wa twetwe na mo mahu se yes ana wo ho na wo wie ya no ana ya wura obegina mu adema ye papa Emmanuel ama Kofibua ono ana ye Minister for Lands and Natural Resources oda omoano ye wura Stephen Abo ono so ede ananu disem eba ye ene e wakasa papa e kire se eyade ehia eyaba ne timpo se galamse de obetu ase kra na ne nyina mu no wasan de adwuma papa ase aba se maburu no hwe na omonyo na fei omomfo omho hye enwuma no mu esen se ondo nkwa kwhye galamse esenu na yade a emwa kra emanema entimi enkonanim wase abano create opportunity bebre ya kire se obi enwuma kama wo man mu enti mnaje no ene maba mfa mo nsem na munja galamse no na emwa mo Rantie mining na no person mo ya anu sa cooperative mining anu krata dia no enye din ti sa akra koje krata se ore mining enti anu na be hwe mpedifo be hwe na se ho no ye be mining na be ya no se abe launch na da ruma wedi anim na ya chicha ama mrantie no ni mama wa no na ye o mi se anu no beneficiary wo ti wa mo ye djuma na kasa ye share benefit share na ebi be kom ho e fa bi be ko na nanum ni ahemfie efa bi be ko kroma ni nyina no mo dia imputu juma efa bi susu be ko assembly no mo so dia operations se o mining ni akandi a mo de se bi o mo di ebe ye sa cooperative mining na mo ho kwan se mo be pay investor se mo ni investor mo betimi apin aban no wa pay investor amamo na onu di na fidie nu na petrol mu ni ade aba be boa mo na mo timi ajuma no na sa investor no so ba onu so ni chemfa bi o mo a obetimi age anu nti no ajumedie no anya mining na ebegu no na mo ye bebo yensuo no ho ban mo aye mining onsuo na yare ahohoro a se etete yen anu mu ni ade so boni ade brain no na nsuo no mu de mada roma obi amfa ni machine kosi nsuo se oba be mining na nyina ho ato enu de yewura Stephen Ado na no disem na yete ye eno no yatu akasi abono eso na asamre de nsempa akọ ediama doma central timamufo nyina ne nyina ne se MC kiremu a wono so obewe se na ban ewo so edie ene akwanya hodo a enye ewo ne mpatemu no wo begina mu pa ama ban no timi aye ne nyina ene nti doma central doma aboabo kwan ne nyina MC ahye ho bo se na ban ediama contract enti samna nugu so aye kasei ene afidie gu kwan so dendendenden a wo mo ebo adwuma na wo kire ahwe be afinkwa na wie ye de mo baye kwani nyina na wo mo de ko tali bi e de aguso ama kwani abadie nso tumi akoso aba na MC wakasa no ene wo kire mu se aboabo kwan de yade a na chese hia timamufo pa hia nananom ehia nkrankra hia obibia na so abe etwa mu oyomadanko daadado ya wanye ene isi abanya beyi de etie bia no wo mo ebe ya kwanyina enti samre ni manfo enya gidie ewoni mu enya rohyemu ewoni mu se de etie bia mo ahyase de obde beko awieye pam MCA edema doma central de hye
ɛwɛ nimonyafo Dominic Adoma Ameyaw wadi wei emansantwerɛfo aboabokwane ekwan a entadomafo nyina komaso free say emra His Excellency the President of the Republic of Ghana John Dramani Mahama etna kunja so 2012 to 2016 that time na domamane de share Dr. Stephen Kwabena Puni ya na oye the Chief Executive Officer for Ghana Cocoa Board will do a lot of contract Ghana ha ya domaso yenya ye chefa one of the cocoa rules yenya ye pa na domafo akomaso kese pa aboabokwane no contractor no gates FLA kwan edu the level na kade aka ni se odi kuta ya kan se bitimu ebeguso fofi antwata ne beto aba 2016 ma NDC yelusu ye nge nim se bio aban de esesa ade bi anka enye no ana eyere no wato so no wakora ye ni ye enye no wakora no nanso so MPP aban ya wotwa mikoi na nado on Dr. Bomia ye nhwe ha for 8 solid years anti anya kwan we no kora abafo sugu yeso kire be se bento aba no ma ne ye ba hwe be kwan ne ye be ye na de mo hu the first phase yeah no de mia as a municipal chief executive me MP Dr. John Kobe Jack after to you say and the senior yan contractor kasa to prepare some ramaya kwan fully no the drip machines twa kwan so nti hwe mfidie egusu a aye makwan aye very much trouble so that baba drain and so adoma say number 1 number 2 number 3 number 4 man to ware and environment ni nyina no ebetimi anya very good road afaso for the meantime ani ayon monyafo Dominic Adoma Ameya MCG Doma Central Valley View University sabra na fe beje enwuma suason kona ko anim kama pa na enche bia bosumi ya wieye yenya wura agat bosumi no ma pa na se graduation no de baso den e Valley View University abosumi yi so beso ko anim pa de a omonko ane bitima boawo ama bibia atimi akonanim 21st clinic say enka nchiro se bray satika ya de no mo na esa ane medika ka nchiro wo awono anopese ohui Enframano fasa eba ne sa de na chese wa wunim de ekro na chese siatika no a opa osisi echi etwotan okwenko de yakra ne se wanya ba ya so no bia ana woni wukunu ne oyire nanka bibia ba kama pa na fe bo hu se wase me siatika ba ede no na ha dwen pa enu nti no ye besre se siatika ya de no bi wo umunku adia tutuminikan ten na fa wani chirim ewo 21st clinic na omo emwaw na omo yi yade no emfamfiri ho ma bibia entimi enye kama NKORANZA odi wani chirim ewo new market ya owo ne children's park no na ebo ho TECHIMAN so omni MTTD4 no tunyankwan na so tunyanso omo ho brekum doma wanchi kofodua enkran mantemu ana afa Greater Kumasi babia 21st clinic wasi ukrum omo ho ya omo ebebo ama bibia timi aye kama we na adwuma kwa hodo bibire na so ya sna ede kase boyi ebre wona kase woteye se futo akwama wona odo mu twitwitwi nkrofo aba no se enaye world hepatitis day no munya saade no na yade aye mu akora anya sa amore yade no best asra nkrofo wanchi mahene wochirema huni dia nani abrese krodom woni nantena nkonwa eni ti wa ni na beye fi no eni wona wode awie adimu nsemu bi emao weni sama hudo bebre na ebo ano yade bre wo se no me saka se ebo ewo Sompa 90.7 FM NKORANZA wona bi tie ye ewo Sompa TECHIMAN 106.1 FM Facebook no so de bra Eben systematic press and afa DJ Papa Toes omo ena kikabo mu a kina se ye bibia kama wonya bi etie ye information centers no so no abusu awote ye ho so no omunyina ebo momode papa omunyina efa kase ya ye de ebre wo na ye kwedie mamemfa happy birthday tronko emfa enkoma Madam Rita ochirade ewobonsu RC Basic School Chairman Jemfi ne banono Madam Ray Obare yama happy birthday nyame shira pa na omo na onto nkwam na oma wonwu bebre njata aseso ma ema nyame asem entimi emremu nyame shira papa yana yenso yade bre na yakenkan kashi edemamwo eyeme ododo ADANFO na kwame Owusu FA-ASƐMKYƐ obetuma frɛ me Mr. Shaggy meni mi nuaba no hwan fenne Abena Ataa GYAMFUWAAH amono wodi amono princess of baby TECHIMAN, let's go! We Sompa drive. That's right. Yanka